Ayefo ya mamu nyina akwa aba ne mfa momre NYANSAPO kasamfoni so NYANSAPO yisane ne badwemba enya asem keto asa wohwe babia ene yiwe ya Wesley Methodist a eno ewo kumase edum babia leduafie me kire central prison kumase leduafie ewo no ehope ena sa Wesley Methodist ewo na ene so hwe a eye aseda chenchenchi ena ye bafo Kantankrakyi ni nuanom wonu mo edeba no mabeda wotwedi ampon se wonu anu de ma onu anso na eje ni nyina ye oba panyin afia HEMAA ofra ne ntuma ewo ne tintimu na enne se de ade ne si akwakoye no edi kan ekran de a kire mo se Otumfuo Osei Tutu a wotoso mienu ya Asante ehini Asante mera ni nua prekope ena ene no a okwasem ni onu adi hu adanse se oba panyin afia HEMAA yi oboa no ne ntitiye mu a ohwe no bie sanse na wo ye panyini eche no na ekoba ne se ya na kyerese ewo se wono nso wode nanim onyam wode bebeta akire wontimi ntenase eno nti nani se mohwe a openso ne ne se okra we ni obrawe nwoma so wode nani ade akire mu ewo Wesley Methodist Church ewo edum prisons ya na wo beka bafo Kantankrakyi eni ni nuanom Asanponhene nom na AFIA ata eni ata eni wo mo maka ho na AFIA wo ma da otwedi ampo ase se eja emu oyade enso no wo mu ni hweka sanse wono ha na de dum wo mo eneni wasa be fa na ade ko enne nam so ama opinso so ede nani akire ma wo beboa ama na asi aye fefefe na aye kama no enti eno no wani guso a wo hwe from Methodist in group 273. Oh, Namidos and Phil
Babayu Shabekra, Fawa, so the day in the sea. Chijinafo, Chibe, the Queen of Kumu, Mawuja Kronko, and Mefra Bekra. Usania, Usania, Modea, or the brain, say a fashion, and share the radiant. And day, send net diet dark as here to see the near shop. With your Punyami shroud. The stress will be free hand, now you sure the amount, yes, and the mining Ghana Mayina. The Mauni lady, Aqua, the main shroud. Asamoah and the Yadiama said, young men of Yesu Christo, Nasim Bia, or Kantankrakyi, the Shinafo. John chapter 14, 15 to 17. Nasamoah, watch road money. Se Modomia, Muni Mashadieso. Na media, maybe sir, a jano. Na wamamo ochijinafo fofora wone mo betna da no kure honhomo a wiase ntumi nye no efise enhuno nanso enim no na mode mu nim no efise otemo nchen na betna mo Yesu Kristo one na suafo no esan mfie bese Miensa akakakra bi na branche wa free wiase. Jesus died as a young man in his 30s. Now, oni na suafo no enam no siesie omo eka chonse brevi beba obefiri omo nchen apo. One woman no bibia obehi bia no no na yema na a true brave afi pension to say obefiri wo nchen akono na ofiti ase se o church wo kwa o be ko ne me bisisie ene ne sese wo mo ye no na repo aka esuafo disohe Yohane asempati di nine no ni mo ba kono ba no as more catcher and a share for the say, Mumma Mokuman Tutu. The share for no apple to Yaduachi, Abu Sabrain, and Yawiki can Wubeko. Now, who quite and send Mumma Mokuman Tutu, Munyan Coupon. Nameso, Muni Mindi. This was a more kind of helper. Actually, say. Oyame hon kronkron obegina Yesu Kristo amen na nia Kristo Yesu tiase no oyema yem sa ni nyame kronkron oyama ti okacho se mo mamwa kuma tutu muni yawo ti se de mekọ na mini ho na mekọ a hon kronkron a oba no ogina manam ni ameye no ena obeye enti ni awo no na mewo ho hallelujah. And you're running a catcher the chef for the say near Ben. And I said, Bassa, a shim will be demon or Jimmy D. Samuel Honor, number 150. Yan Fayani ain't Honor. Nanso or yemu, a son sing Yamen Croncrono or Yanche. Yamene, hallelujah. Emmanuel, Yamene. Ochijinafo no amesuma na ba ono ni amewo anka meye no ono ba eno no be obebo mo ban obekire mo kwan nia edin ma mo no obegina me banam no aye sa ne ma ne nyina
asomdwe hu nsɛm kakra wadaroma mosoma ya no Otumfuo adaroma ɔtaa mɛkyire sɛ yɛne ho dwuma na de kakra mesua fa ho deɛ yɛfrɛ bibi negotiation enipa mmienu anya asɛm na ɔmo taa so ɔmo abɛ negotiate na abufuo so aba weka enye yi weka enye yi ɛnam sɛ enipa mmienu no ntimi negotiate nti no you need a mediator obi a obɛgyina mfimfini dagɔnfoɔ nsɛm yi baa yi so Otumfuo anyina mfimfini a ɛnka dagɔnda so wokɔ ɛnɛ bɛrɛ ɛsiane sɛ wɔn mu mmienu yɛka andane ne deɛ bɛn abudu andane ndane na wohia obi a wobɛgyina mfimfini na waka nipa no mmienu abomu aboa wɔn ama wɔn apɛ solution for themselves so they can own it. And this is what the Holy Spirit does. Nyame asoma no sɛ nea yɛntimi nyɛ ɔno ɔba, he comes as a mediator, he comes as a counselor. Ɔba sɛ ɔfotufoɔ, ɔba sɛ obi a ɔbɛgyina yɛn ntam na nea ɛden akyere so apa so a yɛyɛ no yɛsi a ɛnsɛ no ɔbɔ ayɛ ma yɛyɛ nyame no nkɔnkɔn adwuma no ɔbɛ nyame asɛ ɛyɛ mo dɛ sɛ mo de hyɛ ewu ana dabi ɛyɛ mo ya nanso mo wɔ anidasoɔ sononko wɔ Awurade mu sɛ Awurade a wɔde no baeɛ no asan afrɛ wɔn na ɔde no kɔ no sɛ Awurade na ɔde no kɔɛ no ɔne mo na ɛwɔ hɔ nti mo nsoro nyame ma mo kronkron ɔne yɛ nanam ɛsɛ ɔne yɛ nam nti yɛsi ne nkonimdifo hallelujah ɛnɛ masɛm a meka kyerɛ mo a ne sɛ wɔyɛmfa yɛn ho to Yesu Kristo so ne nya nkwa ɛne awieɛ ɛte sɛ ɔte adwafoɔ no Otumfuo te ne sɛ so nti no nkonimdie yɛ wɔ dea I met at the city moment. Manipa kanya yɛbɛka fa ɔrɛkyi Yesu ɛdi nkonim nti me nuanom Ghalikofoɔ ɔma sɛ no sɛ fa ho bɔ no ɛ amen for what do me to me, son? Brasso Cassia, the last time.
so obi na pa o nchen wie ni chenyo jamo fumo en kuma we na dom ne ni nyamfu omura we go to the last stanza. Chimay, Umiaba, Charlotte, Yonchi, Ena, Yamame, Ba Penny, Margaret Guatia, the Freno, the Fia, HEMAA. The Yamias will power them to one degree. Aton Safro, yes, Yamese, or Mama Omepa. Sans Wapway, the Kran, the Union. Manina ayas ena oba peni efia ima adofo oba translate e bompaye ndabia wodi ma yi ebe femiye eju bubu ejapo abawa Charlotte denchi any nana before Margaret Boating, I suffered a fear, HEMAA, and then February. Two Jordan, Charlie, Sula Yira. Failage Musu, Mawan, even Bowan, Tias as a person. So, after you would do baby a true swap. For Wusia Concon, Libya with Tia Fias. One more back home at you. But we bought a chili mouse of mine. Now do a suji a travel moisture. Wow, would cook a sia, ya, people a room to sue. Watch a chili with my red. Waiting Timmy as sick. Wow, we did the Emmanuel with a couple only in the water. Rade, oh, crown may have suji. Now near Busia. Wonsusni ati so na sumdwe obrohu nyankopon wona abo yenyina enkwaje nti odoba Yesu Kristo ma ye de yenua no yi Andrew boko Japan Charlotte denchi eni na abapeni Margaret Boatia ofene fie HEMAA show hwesopa Bobru nyansa ewi pin isa wonko emu na sese de ere yapo anu no e announcement a de to close yi mako na so etrima na entwe isa dwede de community I'm
Abusua sawhwa di ntia ema edomi ma opemso titia ne mpaboa so tia wa bepie mo ha bie no ene dwumadie ni nyina ena ede abewiye no same opemso amanimu so wa manimu so de na ese dwumadie no yensu yetu apo tinyansapo aha ena yede mu besie na yato aso de because so ana like share na ja wadwen chenso efa to efa eman midi ene abusua pani osu aduomi Adentini ebube ne brebe nsesi ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra panyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwandewa na yesotro no ansa na odi asebe fita na no makode brensi am awotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo yesofo okra wo nyeye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa oda woro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben antima nyina ni mu ampata na wo yade ya